Mami humina kakrati. Ama menya nyansa kumo na masuwo. Na mechina wenida. Mami humina ke. Ama menya nyansa kuma na masuwo. Na mechina wenida. Na kakakra na desa ya beno. Ni amanyi nara ariche mako. Mami humina kakrati. Na manyanya sakuma na masuwa na mejina wenida na kakakrabi na disaya beno ni amanyina ariche maprowai mami humina kamiwe na manyanya sakuma na masuwa na mejina wenida na kakakra na disaya beno ni
abɛkɔ atena se nana yɛ da mo ase amehyia mo afɛ na ɔno wura mu ɔno nso wɔn tutu kɔtia ɛdɛkyɛ kwame owusu afiri yie yɛnkɔ ma ne yɛhwɛ
Asnaba. Yo, where is Apapa, I tell what it. Since I said, no, Comodia, Miawani, the Mossi, how good you, Comodia, Naganda, necessary. Yeah. I'm not here, I'm one. Mama. One, mama. Yo, Chamatia Sampa. Katacha kwame oswa free and therefore atnase. We are Sabri Yama, Nonom, Niahima, Yama, Atofo, any Abuafo, the Dua Abekensa, and the Debua or White Champon, the Busiana, Apapa, and the Masipi, the Misho Bias and Ne, Ubetek Mediachi, Amna Kabehe. We are Sabri, a year, Piapim Enam, Yura, Nana, La Kumisa Slaku. One nana osafohene awia asie bi kotoko ene ekuapemai eba yiwie pe otufo fa santehene yodi abontrati krahuri ne brahuru maso otufo sie tunya bekese ono ani wofa kufuma hene boafo hene ebeba na sabre de ekuapemai ena eba mia miwura katachie no repasie do wentempra ko be manso edujom DJ Man Ata Odu a watchia na nanom yamano akwaba ne sharipi Sabri okapemai eba yedanase edananamase na mishopi ofie so mai ne no mai ma wafo ma esuwa president binyachi anasa sida kusada katachina mo Merci de me mana. Didi me ngafo nya bidie. Birikisi ayet me no de fere se mambo. Kodu fo be mana no. Nanala kubisa sebo. Also Edu Sabri Abrepon Matase Nanama Info Niahima Namina Mase Ayadamna Famamla Hene when did you know telephone Nanama Info when you have to wake up and Penny said he went with him and Niba he could him but how about it she might be about
Katachi wana pia sabu ni unamende amambre ni amani efepa amambre ni amani efepa nana oparibia na fefe nana afaniwa ena na bakubia na mambre ni mame from Montreal do ofeso mai hene asante feso mai hene bo fo hima on sufia mama love dem na baba Namaste. Thank you very much. Yeah. Nananom Madaurama. The four near Buffo near jump for said Nananom Eya, no Moye, Maya Manai Papa. Sabri. A year utum for Santa Hene, do Diabo Trati Cravry. Nebra Maso, Tumfo say to Yamikase. Or you Kunina PCA. Sabri no offer. Ene berima ofe akwasi okodie suyo eye kukufu man hene sabe kukufu man hene ne boafo hene adru fia awobechia no bia samia mo ofa munyamfo be makatachie na etua hene amwajami awodikan kukufu man hene boafo hene ya waboafo we ya boafo sabre obesai awa santimen kukufu enakochi wura santene sabre na eba Nana Ebe na Eyanimia na Abufa Echam, the Duny, Otosumia no, a Sansatim Sosa na Hene, Nana Ekaho, a Fay Nananiano, Chami was Seusu, Bema was Sepabana, Yura Pabna Mensa Brampa, when you know, Quantaras and Piancy Adishema, Omontai Yura, Echiti Yura, Madama, Katachi, Sabri, Nanetwa Heneba, Utum for Kufuma Hene, the Boa for Hene, Utufia, Edian Tata. Sanjay Piasu Sanayene, or the Chamina, and that's what they were. You will separate.
ne yere no so now. By His grace, Niche Bakers Corporation, by His grace, adopted team, Sadoa, and then the cheddar. You really have been what's that? Anti-memory then? Fancy a fine. Fancy memory. I was a fine, but as anti-memory then, fancy memory a fine. Yo, and another man say, Ciciano, the body and South Unity Fan Club.
If you need to do every you need to do not much training. I want to be a cool living. We'll probably already less than 40 years. Because we are away over 40 years. It's even really 35 I want to do. It's any other. I do not know what's in the home of Francis. Because we are not going to share that. And to be honest, I don't want to class as you should. What I am from my Amabenya amani wo ya tunas. Enu ti dia ni die se no. Fe ni die ma no. Ti become ania. We hu nana efiri onu bremu na odaro mo. Fere voase panyina kura ni fi konkon ba ono ana ebo. Awo chia me wa ha. Awo si ni so na o ma na so ti. O ma na akwa ba mai.
Odaro. Gamante, Hana coming crown and person gave back, so I never train. And never put the Asante food in the booty, can in either. To Odaro, I charm in my own neck. See, Befa, and also now, Ama, Gamante, I say, Manapama. Now, they call and they two are here carry. Yeah. Dear me, I'm born with that woman now. I know what's you. And then, every more pass, my man and my swat said, I'm from my number. Kind. The number for yeah. Now, before Nana, la promise à ce coup, et puis après moi, les miens même à main, on a parlé bien. On a d'abord, là jamais, là on a souvent c'est mon frère. Là encore, et on a vraiment, à santé pour moi, autre, les vieux, là il m'a mis des tirs. Là jamais, on a d'abord, on a souvent c'est ma Lucien, on va parler. Yes, sir. Là, il va, et il dit pas souillard. Avec un confort, on a mis tout. Dans le monde, là, tu as mis les gars. Là, on a ta confort, mais pas au soir dans le monde. Normal, on a moins souvent c'est Lucien, maman quoi. Non, Asante for him, first Asante for him, all to Abraham and son. Nana Morgan, I'm a boy here. I jump on. Omude, Dronto, Kunti, Odaroma. Ako, third in command. Ako Amir do. I'm bringing it. Daroma, Lucien Makwaba. Mama na nama kwa bewi na nama wate ho ama me betimi akasa ebiani adofo bitina eye owo ahene echampo ene yinia na esu afra bitina na bitina ha omo na ade ato omo le dwumadie bia wo ye no amfa Yakobon di anhyase a ewie pɛyi nti ansan be kyekire mu maka ansɛm de abusua pɛnyina kyerɛ di adɔfo ama be gyae ekuokuo dodo anwo ha nyinaa ti ato gyan bɛto nsa frɛ wo bi a wonim nyame no ti nyame ase na ne pa ebo mu ohwam na obetu di ahyɛ Yakobon nsa fa nsɛmbo kɛseɛ bɛyɛ nhyia ɛyɛ mea no wɔfa opoku agyema bɔ sɛ kɛseɛ ma oh, it's a body shop. Bon sang que c'est mal. Thank you. Before a year no, Ikunu, and so I am for. Mpeni aboa ha no nyinaa epamokyɛw kuma yɛn sɔre na yɛmfa editumi ɛma ntwere ankɔm ɔno ɛna osii yɛn hene apɛgya yɛn ɛde asi ɔmapɛmaa ɛbrɛ so yɛmmɔ mpaeɛ ɛma no na wɔntie yɛn Ibacho, ye bon paye sabi. Mesremo, esanse. Ye nimidie ebetu ye obra ye free aha impo yeti ye nimidie ebetu ye enti. Efata se ye de enasie abobrasie esre odwiri ampo se onfa ne nsa etu ye so. Se mo ma ye so ne mo paye.
otwena mpo Nyankopɔn udini ene odomankoma efiri sɛ wofiri nyansa emu ɛna ɔno ɔdɔba Yesu Kristo ɛne mmom konkron nyame baasa ko mobɔ ɛdeɛ na ɛwɔ wiase nyinaa na moma onipa edi asonkunim akyɛdeɛ a wɔde ma onipa ɛyɛ nkwa na mopene ɛma owuo ɛbɛbata ɛho Onyankopɔn twere apɔ udi ɛhene saa bere yi ɛwɔ yɛn so na daakye nso Awurade bɛkye wo ɛne udini yɛnim sɛ deɛ wobɔɔ yɛ biara no wobɛpɛgya ɛde ahyɛ wo n'animuonyam yɛda wase saa bere yi sɛ Awurade wo mma atwa ahyia mu wɔ ha sɛ yɛtwa ahyia mu a yɛde Romanfoɔ nwoma no ɛyɛ adwene prɛko pɛ ɛsɛ deɛ wɔresu no wɔ sɛ yɛde no ɛnsu Awurade yɛbɔ mpayɛ saa bere sɛ wodeɛ maame Beatrice ɔfɛ bia ɛkyɛ yɛ mfie aduɔkono nsia mu enie anuonyam no ɔdɔ ɛkoroyɛ ɛnkye nhoma a ɔde ɛkyekyere abusua ɛne wɔn tena aseɛ na Awurade ɛde mpuntuo anuonyam ɛne nkɔsoɔ berɛ wɔ mu no Awurade ne berɛ ɛsoe ama wafrɛ no afe a atwa mu no ɛkɔ w'animuonyam mu yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu na Awurade yɛnim sɛ obiara a wabɔ ne bra ɛyie biara no Awurade sɛ wofrɛ no ɛba wo nkyɛn a ɔba a ɔde akokoduro ɛne ba wo nkyɛn yɛ maame ɛfiri mu yi Awurade ɛde awerɛhoɔ abrɛ abusua no ɛduru baabi a na awerɛfire aba wɔn so ɛduru baabi a na ehu aba wɔn so nanso Job ɛnwoma etiri dumiɛnsa kyikyɛmu edunum ɛka kyerɛ yɛn sɛ mpo sɛ wɔku yɛ mpo a otwere mpo nyame no ade ɛbɛhwɛ wɔ anim ɛfiri sɛ wona wo nsa ɛda yɛn soɔ na obi a Onyankopɔn wabɔ na abɔdeɛ bi a wabɔ biara no Awurade ɛdi ewiase so nkonim ti no Awurade deɛ yɛka ne sɛ gyidi a yɛwɔ ɛna ma yɛde tua anammɔ sɛ daakye yɛde yɛ maame bɛhyia obi biara a yɛafrɛ no sɛ ɔmmra aha biara no ne Nyankopɔn Awurade ma n'akoma a ɛyɛ awerɛkyekyerɛ akoma ma no esu ɛne bae a ɛde ɛfa namfoɔ ɛde ka yɛn bom ɛma yɛn nyinaa ɛkyekyere abusua yi awerɛ adeɛ biara a yɛde ntɔkwa ɛne abufuo bɛba ha deɛ Onyame na mfiri wo honhom ɛno nti yɛpam no firi ha wɔ Yesu din mu yɛsɛm a yɛka ɛne sɛ Awurade kakanafoɔ ɛbɔ mu Awurade ma yɛnsuro deɛ ɛrekɔ so biara sɛ yɛwuo mpo a Awurade Romanfoɔ nwoma ka kyerɛ ɛdeɛ na ɛbɛtumi atete yɛ no wo Nyankopɔn wo dɔ mu owuo anaasɛ amaneɛ anaasɛ yareɛ anaasɛ deɛ ɛɛdi wɔ hia mpo ɛntumi atete yɛn no nkyɛn fi sɛ Awurade wodi hene daa nyinaa dwumadie yi Awurade yɛ ɔdea pɛgya wo nsa na Awurade fa wurukum ɛberɛ a bɛkata ewie mu Awurade sɛ ɛmmerɛ so na sɛ yɛfiri ha a Awurade yɛne yɛbaa yɛ nyinaa yɛ adehyeɛ fa yɛn kɔ yɛfie maako mu Awurade abusua a ɛbɛka akyiri a wɔn ɛsesa abunya agu fam ho akyɛdeɛ a yɛsrɛ sɛ wɔn bɛma wɔn ɛyɛ awerɛkyekyerɛ akokoduro a wɔn de ɛbɛkɔ daakye ɛmu Awurade ma yɛnhu yɛ n'akan na yɛnhu sɛ yɛmmerɛ a ɛwɔ asase yi so esɔ kyɛn Awurade deɛ ɔde maa yɛn na sɛ Awurade wofrɛ yɛn ne ayɛmba wɔde wɔ yɛn mu yɛde wase ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Thank you. Bon, ça que c'est bien ma da un coucou à Jema ya ko bon shira. Fa bo ni mu ria. E mu ote. Tu mi wu. Ami shira. Ghana Junior GCAO President on the vice and then Adolfo and Echiachia Mr. Juju and then Ms. Juliet Opoku Onyankopon Shiramo Bebe GCAO Ghana Union Omuti Korea Evinya Community Center Mr. Joe T and the whole team Evinya Community Center Nampa
wahyɛ ne ho bɔ sɛ ne nsa anka a onyankɔ yɛ nsa bɛka so ansa ɛsɛ maka kyerɛ asɔfoɔ no bɛsɛ momfa nka mo preaching ho Ghanafoɔ maa no nyinaa deɛ ɔmo hia ɛyɛ nkɔmhyɛ to deɛ mo nso daeɛ mo sɛ nyame aka akyerɛ mo sɛ obia ntua $100 obia bɛtua wode fa bɔ certificate Pentecost fa kɔsi all this na ka kyerɛ Ghanafoɔ maamefoɔ ne sɛ nkɔmhyɛ aba sɛ obia ntua $500 ne sɛ ɛfie hɔ nipa baako bia bɛwu womutu ɔmo tua nkɔmhyɛ aba a ɔmo tua da kɔmhyɛ sɛ ɛda ɛso yɛhia yɛbɛn adaroma ana ɔmo yɛ yɛn ti sɛ bɛyɛ amammerɛ a yɛhɔ ne siesie yi de biara bɛkɔ so akɔ so na sɛ sɛ yɛmɔkɔ a nkɔlɛ yɛ amammerɛ wɔbɛtumi asua wɔka sɛ mpo ɔmo gya aka na mo drɛse ka kyerɛ akɔra so kɔfira kente ne wɔde wale bia de wɔyɛ guɔ wɔnhyɛ biem bia ɛyɛ ɛnɛ abusuapanyini a wɔtena ɛfɔ ne ti Nana ɔsɛe Kwame ɛna ɔna ɛyɛ abusuapanyini wɔn a ɛde wawa ne tumi ni kakra ma me sɛ memfa ɛnkasa na menkyerɛkyerɛ nsɛm ɛkyerɛ adɔfo abusuapanyini sɛ ɔma mo nyinaa akɔ aba mpanimfoɔ sɛ de adeɛ ɔtɔ n'ani ɔno ane yi nti abusua to nsa frɛ mo de ɔse ayɛ ɔyɔ na wabɛgya abusua yi ɛnam ɔmo maame a wɔtwa n'ani ahwɛ da wei yɛ yɛ a ɛtwa to wɔ koraa na mede abusua foɔ bɛkyerɛ mede ba bɛkyerɛ ewia sɛdeɛ mmerɛ si kɔ no metumi dwama no mu kɛsɛ ewia a na abusuapanyini no de mapagya wɔ mu no abɛma awotɔfo akɔ aba na deɛ wɔ hɔ no yɛde atoa so abusuapanyini Nana wɔsɛe Kwame Nana ɔdaroma ne musa ne yɛhwɛ wɛ Nana asubɔnten abrankaso sa na ahene asuo odumgya bɔnsɛ kɛseɛ ma Nana ma mo ate bia ɔdaroma ɛyɛ ɔhema kwaakoa ɛyɛ akyemhema a ɔtoroto Nana ɔdaroma bia Nana pɛyie ɛyɛ tete no ɛyɛ nifahema asantefoɔ sɛ nifahema ɔno a na sa yɛ daakye hema bɔnsɛ kɛseɛ ma Nana ma mo wae kurom ya dodo na frɛ Nana Aisha Nana kwae ɛyɛ asuom ɛkoɔ na nkwantanan hema bia Nana otuo ɛkyampɔ ɛyɛ Toronto mampɔhene dodo na frɛ Nana Morgan Nana pia na yɛwi a mɛgye ne deɛ kwan bi aso mɛgye Nana ɛdesɛe a ofiri ɛyɛ USA New Jersey ɛbaeɛ ɔno ɛna ɛyɛ Mama Choice fufuo ɔwɔ ha a ohim ne nsa ne mi hu no ɔyɛ bɔnsɛm kɛseɛ ma no ma wae ɛyɛ Mama Choice fufuo no ɔna no no ɔna ɛyɛ wohu no ahwene yie ɛmɛ no onyamfoɔ na ɛte hɔ no Mama Choice wokoto fufuo a ahwehwɛ no Mama Choice ne fufuo no kabɔ no wɔ fam wodi a ɔpɔrɔstrɔ bɛba fam wodi a diabetes ne bɛba fam ɔprɛsɛ net bi kɔ fam advert na mayɛ no wie a mado hu ɛyɛ Nana Adoa Adesɛe akyemtafo asɛm asa hema ɛyɛ ohema pɛnkra afidiase nkɔsoɔ hema ɛyɛ yɛ maame akua yɛboa tafo agyina hema Nana pia yɛ maame afia danso a Nana Abena Mansa ɛyɛ Toronto asatefoɔ hema a odi kan ɛyɛ akyerame hema asante man akyerame hema a wɔ Toronto ɛrefɛ Nana Mafi yɛ maame amaadeɛ ɛyɛ Nana Atom ɛyɛ Toronto mmeranteɛ hene Nana Himusai Nana wɔdura yi
Nana Sapon, Toronto, Brampton, here, I would have Brampton, Kuno, or Brampton, here, no, Opas, I saw Brampton, Una. They say, was all your sins for Brampton. Was India for the Jewafa, 2 pass, I said, Uno, now I will be mount. A dinner toss, so because of a bois in a year call. A year, yeah, mammy, I want you to pay a big call in Ma. I won't see them. You will fear. A year, Nana, a shoe Afra, 1 year penny. Boss, I can say, Madam, I'm wanted. Never found no. I am hearing your penny. A war in a champo. Boss, I can say, my war in my wanted. On a dia to the knee. War in my woo, you know, soon I'm so war. Oh, 70, who might be a woo. Like I want my minute you now what we say or it doesn't matter how old your mother is. When you lose your mom, there's a big chunk of love and now idea who more a few as idea no good incorruptible inheritance. There's a Japadia said listen as I the chrono as say that's a young bit. Or why do you want it? You say you open account. If you are my media, you know, will be diable. If you are paying this, okay, no one brand worker. But I don't think in actually, I was paying you down. When they push me, pay you, Namama man, and I know any other for a crowd. Now at your home, they are to us. What's them? Why you ready? Push up any Nana was there, pay your money. Oh no, na yenko near man and unknown any other fool. Watch them. Do open mama and a very DJ Ice. DJ Ice. We are making a 7 Douglas. Watch here, champion. I do one for the MC Big Douglas. Yakubu Shah. Watch them, my apple.
Sese abusuafanyini yabɛma adɔfo akɔ abɛwi na adwummerɛ a yɛbɛtie yɛ maame na bakɔsɛm a ɔbɔdi fɛ ne biography nti bɛto nsa frɛ yɛnua bɛrima ɛyɛ asonaba wabɛgye kasɛmo yi na wakyerɛkyerɛ m yɛ maame ɛberɛ a yɛwowɔ no mfie a wɔdi bra ne maame ɛkwakura na wogya ne kɔ atwatoe yi mcfoɔ a ɛwɔ toronto nyinaa bɛduru ha yɛn nyinaa yɛta n'akyi amana yɛ fɛ san sɛ mpɛne sɛ bantema nyadoa itu na mani na sɛbe baakofoɔ nkyedamfoɔ anim nya na ɛhwene na ɛnya ɛna makyi wɔ dɔm a ɛne ɛkɔboa wɔ nti me nuanom mcfoɔ nyinaa ɛda mo nyinaa ma se pii mehyɛ me biara hwɛ sabere nananom akyea me ɔdaworɔma ɛne deɛ ne ahobraseɛ ne ɔbuo kwan so bɛsim so no si nananom ahemfo ne ahema dɔfoɔ ne aboafoɔ ne agyamfoɔ a ɛne da memenda ɛnommerɛ yɛboa ama bɛma ɔwɔ ahene kyampɔn wɔne ne nuanom ne abusua a yɛwura na wɔkyɛ hene a wɔte dwom na wɔkyɛ hema ne abusua ɛkyɛ yipa so ɛnom dadeɛ boɔ mu nsɛm kakra a yɛkokyiri na yɛbɛkyekyerɛ de akyɛ dɔfoɔ ne aboafoɔ fa yɛ maame ɛbɛ wiase ne berɛ bɔbɔɔyɛ wɔn bɛka sɛ biography ɛyɛ yɛbɛkyerɛ mu nananom aduana ade si busua a wɔnkyi ne akyemtafo wɔn nenɛ wɔnom dadeɛ boa mu deɛ a yɛ atɔ w'ani wɔn se bɔfoɔ etu amono wɔde nsini abu ama sɔfoɔ wɔn ayɛ wɔn na wɔn ne hyɛ kronkron wɔ abere wɔati a ɔbaa pɛ ne bi tue sɛ ɔfɛ bia kuro bia wɔba atampa yɛfunu wura wɔte aseɛ nkɔdidi ma hiafoɔ nya bi die wɔsunsum apaa pɛntɛmfigye aboɔ ɔtɛntɛfo maame a wɔte aseɛ tene ka na yɛtɛntɛforɔ ɛnɛ ɛno wɔyi ne kɛtɛ afifie ɔkɔda mfuturo ne awesiam ma wɔyɛ papapapapapapa nanso bɛma ɔwɔ ahene kyampɔ kuro bia ne onua no to so bɛn obi ahɔmɔbɔ yɛwura pirotrim ne ka wano ate na mpɛne sɛ nsuo ɛnyɛ asikyire ɛna waka atafo ɛbɛhyɛ ɔde wode kyɛ wo werɛ ɔbaa pɛ ne bitui sɛ ɔfɛ bia kuro bia awo adɛɛ apɛsidɛɛ a ofiri akyemtafo ɛyɛ the eastern part of Ghana, that is eastern region aberewati a yɛwɔ no afe apem ayɛnkono aduonu ɛnson totɔka sɛ bɛka 1927 na ɛda no ɛyɛ kwasiada ɛwɔ ɛyɛ abosome nsia mɛka June na da ne yɛ kwasidɛ pɛpɛpɛ ɛna ɔba tampa ba asase so ne papa ɔwɔ no ɛfɛn wɔ hene ba kurobia asamoa wɔne diana de si kɔnkɔn ɔba pɛni afia tutu a sabre ɔbade bɔ wɔn wɔnya ɛma maako nsia a na yɛ maame ɔtɔ so ɛnan yɛ maame ɛhyɛ ɛnyini ɛwɔ akyemtafo ɛnyini yɛ ne mfe pem no abusua ahwɛ sɛ ɔbɛyɛ basabasa nti ɛyɛ nana tafo hene saa bɛn nana Kwame Asare ne ba bɛma wɔ hene ba kɔdwo kuro bi asamoa ɛne abusua ne ade si busua no bretu abusua ɛbɛsrɛ ba pɛni awadeɛ firi abusua mu ɔwurade hyira wɔn ɛma wɔn nya ɛma maako ɛnwɔtwe mmarima enum ɛna ɛma mmiɛnsa a ɛyɛ yɛ ayewura ɔpɛni ɔwɔ ahene ɛkyampɔn kuro bi a na ɔtɔ so enum maa bɛ mbɛ nyinaa mu ɔwɔ ahene kyampɔn abusua signboard ɛwɔ fie ɔkɔ na abusua mu asa adeɛ de fɛ no abusua signboard sansɛ wɔyɛ ɔmama papapapapa wɔ akyemtafo ɛne kuro bi mu akora nipa ne mu no ebi esi nsuo mu wɔngu da wɔnsɛ da dabi afrɔm ɛdɛ n'ani abere paa maame akɔso ade apɛsi dɛ ɔboa ne kunu ma wɔyɛ fom dwuma a pɔtɔ kasa bɛka no family na emu afidie no nnuane ne baayɛ no ɛna ɔka ntiri pa ho sɛ dabi
Kurobiam one head and knee Idibia, I chop back a CBA. Until I was say, Yami, I don't want your water for me and be a bit or say Kabuna, it be a chopper. See, when you put in a money up, or will be a chopper, I fellow Apollo chopper. Apollo no, 1969. Faith upon a help colon at Mission and Colon, and Sadi William and Biaka Sebi, the PAR, Efren's Peace Blast, Sa Breno, and not take an old in a torso, Apollo chopper. Chopper in a several celebrities, and I say the power did him a baby, our Chantafo, and the Eastern region with now. More ball more can see for a kind of sportsman. Watching I to 4, the Dona, one of them could eat. A fay, a group of Siada, a year, and can say, and my 4 businessmen about Tafu Krubian name. But because the surrounding areas in a wooden cushion meeting. A year. Timo a friend to Supribi, Piapa Supribi Football Club. Timina no answer no Paco Pramasono, a hawk and Muna could be and Sana Omako. When you tunica see, I found a bridge of Fisame. When any band, a fellow Kusiku band, who do an amp and phone with him, a hawk and a na Umina Umudi. There's a mammy, a old crowby antibitrice, what did you call my head about? That I said. Omo epiane no na de papa nti hode no nyina edidi no echi ya maame onya mfie aduoson 70 years na apum dia emre nti wode aduma ne hye wono na kwada wone ne ye aduma for so many years as mfie bebrebe yensa ma aduma no ekoso nti maame osori a ono ne fie ho na waye gade kakra odua buru kakra sanse fumduma no waye chetina na nije ho enti eno aso no waye no mfie aduonu ne achire ka aso enso no ho nsaba ali mfie ko mfie aduokono ene achire atese uradi sisa ne papa yamabe awu ade na oye Kristo ni mapa na waye basre ni tetefol kan basre in any kind of presby. We are Presbyterian Church member, not by Jitin Pa or Kudium Hall. Lama so not why I am yet or the Nipa, if you know the man, people know the amount. The sooner and or why the champion and what's the man made a parcel of fire. Jana Yama Beatrice over Tampa, Basri Mapa. Na you can't at Chantafo or more Moti or more 34 Moti, sorry no. I have asked the solid Siwa, Yama Meno Kamubi. Now, Osaya singing band member, Osaya Women Class Fellowship member, Professor Orade Eton and Safrem. Yamami, the mark and what Chia Womono. A year in your body fell across your Guatemala free Asanti Damase. A Yamia director, Morgan and Mudiman Bidi. I had a former chief of staff, one of Podumpian, duly before the gym, the crew. Hodana mami free ni ma okoe kura no ni ma biensa ma me dire kan ni ma ho ya wadu ka chire abra badu ene wonu ya pani be ma esu fra ma ne wote yi paso wonu wo wa ne champo wo nyina ma me dire kan ni ma no ho pepe awani di mu o ba tampa do bribie fiura na oye New Tafo Residents Association e be kan say omo awrade adoma po omo a wetima sifie enkabomo okoba bi e kan landlord association na we member e wo ho Osaya Eastern Region Choba Association no Osaya member Yamame Beatrice Ofebia Krubia one Osaya CU Edema Krubia ni Adom Entertainment and what you know Osaya board member Edema Tafo Muslim community we Christo ni na no pa enu obuo no odonti no you are Muslim for a father say, Omla, now Omecom, one your board member. Bapeni Beatrice of Fabia Krubia, Patropi Mufachami. Bapeni Beatrice of Fabia Krubia. Urade, a friend of us in Jim, Wanyaliana Ho. The fear and our young Reno, Jim, our faith Pibiano, and they and Reno, and son, the Bossomi at Tosson. Defia ma kuma kutu dano eye ukriada wode beka se Wednesday
May 10th, 2023. And Mammy, Rade Atone Safran, or call it for chain. Sabrina, Mia Midata, or one temple. Now, Okudigana for so many months. Now, what's in a blue and chain. Now, all sells you money no. Now, what no eating kumbo. Katachi, and to the tuber crudium, and never make the gym to Hali, papa. Now, so what many Rade to train in a maybe a year. Mammy, we are my tree. We are none of my grandchildren. We are an Kanswanum, I the great grandchildren. And we are an Kanswa, great grandchildren. Undos pa Nasia 3 years. Mammy, said your mama, Lucia, now a chain, now a chain, none of my helpful, Elia Hema, and what Lucia with them, and Diana Distribution. When you say, Nante Pebre. Abrotia, Opanso, Kusakusa, the year, the refer P. Radio Dobasa seasonal on Faukra. Edamase, thank you for your attention and God bless you. Thank you. Bonsoir, the cinema, Asunaba, Abazia Boy. Oh, maybe I don't know. What we are suffering, the highest of way. Keke. We see our friend, but we can't really Keke. Also for friend Keke, you know, to compare me with you. Yet say, Yama Menu Assembly, and then also for our vampire, Luciano, and Asaka Pra, Nananamo, then bring free again, but you will do. It's a Keke, but when it's deep, yes. I told you. Also, for the KK, or your brutal. You see, when the pastor is coming, you can bring gospel. That this pastor is lovely and we say one love. What's the about? As my background, get together. You must have a cake. I don't yes, KK. Get together and feel alright. Before a jump for them, Munyanagro, and I did some things like but you were there about it. Sir, remember Camp Christmas, sir. Now, many of us are on fire. But off one day, I want in a champion. Eshia dwumadie bi ase ewie dwumadie no na wa family ya family anyway asamba akopɛ na mpɛsɛ mekan ne de yɛ adwomfo ɛgrɔfo bi ko bisa Yesu asɛm sɛ Awurade mmara no nyinaa de awahe na so Matthew chapter 22 Yesu say fo akoma nyinaa fo adwene nyinaa fo amodi nyinaa fa do Awurade wo Nyankopɔn na de ɛtɔ so bi eno ni mu odro te sɛ no abɛbɛbɛ do yonko sɛw awusia ɛna maami asɛm a yɛka yi adeɛ baako ɛna me gidi sɛ edi mu tinti Mike kɛseɛ baa sɛ maami nipa ne twaba nkankrofo nkɔ ɔwɔ ahene champion nipa abodu mienu nipa ɛda so twifa ɛnso deɛ wanwan sɛ nnɛ ɔdɔ deɛ wanwan sɛ nnɛ ɔdɔ asa
Mpapamu ne ntitimu ne yɛde nam. Meme yɛ mfantini, meme yɛ kuapomini, meme yɛ amorani, meme yɛ akyimni. But sɛ nka yɛn nyinaa yɛbɛtumi aka yɛn ho abom. Na mahuru ama me nua. Na me nua nso ahuru ama me a. Enka maame Beatrice ɔfɛ bia produa. Nyini a wɔnyini yɛ ne mfasodi a ɔyɛ ma aman. Ɛne kuro no ka Yesu yɛbɛtumi ayɛ bi. And I pray the shadow of the dog see up the other so. I was saying, Obrena to Obrena to Mammy at the address so. Or chap, me know me and we yes yet even do so. Now the idea that true, Shady on one Nimo I ever said you, it is only love. And you are don't go on. To me, no rather when Uncle Abra will Obi kaso do Nyankopon na se botane nua oyo tufo ana nwumre masre abra ye boy ebrai wo chen obi mpa fa odom eneneta wo obi chen obi mpa fa odom eneneta eno ene meba obra no ayeye amaye nwumre abra ye de owo e champion owo ahine champion ye jam ni kabinyaya ta ba chiro do kese pa de a kire no wo bade na so ya no akobon sanwai odo chire ni bi ni se ababoa na mana tutu ni mpata asesa no konya ana meboa na wo de bi ote wo nchen kwa kire ni se da me do wai na sum wo wai me no mi e be ya mo na efe na ka bibia ba ko pepepe na bre ni ho and I need to my pretty hole. But she be not the end must say. Nesro, then for dog, the infant. But Nesro, so good to me as suitors. Now, Yana more so the Abompine Yama of Busian. The Otio Wopaso, me, I'm a dog for them, madame for. Oh, I let jump home. But you come to me and see about what Jinawa will young man. Not here, Bompire. Say, come to me and see. I shut up on me from my shut up. Near Bompire, and when Jinawa Bompire young man, you see, the bay of fair. I will be more phone for my special about the traffic. Then I hope it will be a movie. I'm on there. I'm a slow open. Uni abi ato nche sheda prayer aka chese mdo wa sheda o de sheda hwehwe obi sheda na prayer kakra bi na ka chese I love you wa o de sheda ka chese I love you wa o de hwehwe obi keke se de mi ya o prayer ke to na ka chese mdo wa kakra mdo wa ina ni shout What you ever want to pay? Yade amma age na mama busia nyina ne asre urade edru brebia odupon tu a na busia mo aye basa e mon paye urade yade wase wo oboye oyo ye na ma ya wode bi etna si asedan kan bi Papa Empire ni se abra yes ro do ma ye nyina yes ma busia ma mi ofa bia krodia ma asefo na busia ni adofo aye twahia ha Awurade ye bambo famaye Papa yes se ye woje famaye Awurade mo wodo no nya kasi dumpo ma me afri Empire ni se ma wodo no nka wo mom adwumadia Abruwati edi ye yeso atu yaka ye ho abumadi bi achen so ahye odi adunyam Papa Empire ni se eye ye chi bibi anya bokko wati mi wakami bia ntwam na emo makoma pani odo ye mfanye nsi odi adunyam Erade hia wo maye hire busia ye hira ye nyina ye na ehia bi wo ayeye mu ye drama bi yara basisi wati pai wonya bi anja Nami oba, nami unkunkundimo. Amen. Amen.
Amen. Why are you so good at this now? I don't. What's the deal? You so good at this now. Then I jump up. Susu. Behind him said yes it here. But if I can prefer say a see the pneumonia nimre. About time baby I see our pneumonia near war. And there's a bamboo war upon here champion auntie. That's a man make what they are. Let us say fata. So we just make crack. Say now we are money, send the MC University. MC Juma way, it is a for our one or bar, not cause some call. We could do job as I said, the new constitution goes for 1 hour table. I say, let's just say what kind of Juma. And I jump out, I'm not so, say, mammy, go put in a crack. In 10 months, I said, baby, I would be out here. And I jump out, and to that I never. Then my miracle and a book in the proper meaning. The sooner I chat to all, Madama. Oh, I hear Madama, Omadia, Nepra from her. Then my miracle and a book in the crack, I come. Send the medical canoe, and I jump on. Was soon, I would damn one, and not to say, was soon, I would want to hear me into a white Madama. Ebi ati ebia titata nebra ai sasa isieni monyam nimre ampa obata dia eni monyam nie se da sia bana nya to hono no ne mampo obe chechira dasoa ade atanasi no jane kwan kra ejo mraso example tofna tuta tanabra na mame de buka to ya kra owa hinu o chama mre o chama mre ana bako woni wa na busiasa na champo everybody yes o wa ni yes ele company as amamo o no man ke so ni mame na so o ba ja kwantile everybody o wa ni kuse afra yobotinya na wuye kuse asa owo ni don koko ampa eto gloria ojo ye mu baba ni opa bia ojo ye mu
The birthday I would do here, I will mention Palace. And now, Brokra was in Hana Memphis, I can see a mamma, I mean Shramo, or the Papa. I'm not so, sir, a Jamo Mantokwa, or no so. I'm simply for, as I say, I call retirement, or call different level. Say, I need some and an anamo oka. I don't know, maybe I will be a Sabre, a Casamona Yaodia. I'm simply for one first and Bosia Jamo. One first and Bosia Jamo. Or Pokemon, I call retirement. I'm just also one tonight. I don't know, when you're Juma, Adama, Yehubiano, Putokuhano. Yeah. With a winning answer. The MC4, why I did papa. Said the other two young and almost so suffer as Sadoya. Naka, but what jump on? We could tell my I walk as a total nearby. There's a total low. I had to say, somebody man, Sasaku, who go to the sea or no intended to kill the sea. I guess you'll be the future man. Yeah. Pacho Muyadi na asema amebeka mwinya ene ibeka anisa eli ashe yama ame enimu yam yaka anisa mo a obi a wadi fie adioso ekono wa bobra ene ye anisa edima the whole world globe is up and the one anisa abrofo dia ye poem Israel for the year pardon and a young Ghana for Yadia and Ransom. The Pacho at the San Antonio, we did the Namunti. And yes, I became my 2 days. Over Tapa of Fabia Kurodua. What do you make in Japan? Pacho Mahadi Kakam Snamo. Mupeni yeti ena mwaba Islam yeah ifrasi wodu po kase atutu na emunu koto ekoto wo achimtafo aduana abusi aso woman na utankasa obreko su na akoko mmon na yesimu se kankan ko hima ya twa no kosa achimtafo awo ade aka anchinebu ama ya kwansen abutu ya potorua abubo okamafo onewa awia akoto ama sunsun ayetia Rakasu Simitras Ebusase Oba Enoba Tampa Ode Esuofra Eja Wani Oba Tampa Ofebia Kurodia Ewa Bodi Eni Samu Etimumi Monibi Wadi Shipreno Wadani Prebomu Seketeketia ejina dem abrukusu ohintamu dane kotokula yabone keshira awu ade ko ile bretu mu achim kwa unum bremu atifi na wudare taakumu opreke se jama vi ofitiko tiana ne hobo afie mu afie aso bremu ni taako deshia Udum Jaframa. Ufabia graduate, Udine Wonamsa. Semunukumasi.
ama esum adriye ne a na ye busa se eno ba tampa wode wo ahire a champo ye di petietia edi enso eja wani asubanti bremo ni tago momro society tintimba ya tue afa awo ade eho awade o fadi a wade kyerese asensam ama edi akwato ama tue ene abesi ebo pa ye mpa akaye be pamo amayino pako ajemtafo aduana deshia kronkra ya de photo from jeje wotata ema adenkum ayira bedase ajemtafo aduana abusia ema deyi jebremu kofi ema abusia damre fatu Yeah. na sede oma owo ahene asuafra pamra fori asare produa so musua na le musu na asense obatampa ofebu akurekuri wodi wo me eja mami dayi brako damre fadi bantu bajamo me ma damre fadi brako Yeah. Ajamu ya dasi. Ansa bodiye madama obaya na waye se yes. Send me again. Say me ka MC na me ka ho. Say me the MC no go different level. Yeah na yiem. Yeah anyesem no ewa awari asi. Yeah bibia mo ya o contact me. Nene abrante e kachiri. E be ya ni sem fe edia. Anyesem ya na me tro ye. E sese ena me kai. Ndama si de. Yeah. And I'm in Tupa. That's it. And now if we get a chill, and I need a good fever. Need a good fever. And now I pay for the second. And now today. And now it's like I said. Fee and if we swap and set with the 12 yoma, then you know you'll go to the na dem sis foi wo promo nyina ye nyina awo hanom a ye bo nwa bema owo ahe echidom na ye dro so ye ni se mre kura se ye beya ne ma be ko wano fe na ye be hu awade hu faso the same no wo mo a be kira ade no mesere se o kire ma DJ omuduma ye hwam na wo mo mra na wo mfa adwuma wo be kire no embe tu kama ye tinese ne be ye ko tentem DJ sre wada mo basie mu ama no ko mame church di e wetiri ho no mo tinese wode sa bo ni bi baya so wi ko bi mu a ko ho no no ko church di se ne be ya e bisu ya panyi betimi etu obi mana fe wo ada wasie tinu ye tu waswa ne sa DJ Ice Manoko.
Wow. What a wow.
de tie omo ofe dodo entuma edweso dia ni na wo ho wata wa wo ba ma ho photo na so ho na ya tuna sa wow we buitsa eme money ati o wow wati mu so biem ene kwa na me wo hi o wo ahine ayire se wo ba fe bi no de na te wa ba be da mo na da mo eni me ni ameme mo fe too much wow kuni ma wali mo fe se ko dan ye tra photo ansana e wa kasa mo fe e ma papa bi odo bi ewo ni ameme ndom mo dem dom mo ko fia fa wa na be di ko sinu mo fa mo sane na mo sa mo ya feeling enti ya bi no na kire se e ma fa bi di handkerchief fo be bedum ya se mo nsu bi mu oba do adada ho na no ya no wa na birthday ni mi aba ma pa no ho no wa ya wa be wo fe mo ye buwe sa wo ko ma fo handkerchief mo yedi wan oba fe bra ene mu nyina mo be dada mo sa eme mo ho fe mo ye puta wate sa na tie eme ni ma wade ye eme su ni ma wade ye wo ho ahire ni nia ene ma me du fie dada no ho ese efata wo ho anya ko be ye ene eye puta eme fe ya wo mo gina han wo mo so se ahopo no wo mo ba no nsa echina nana no ba no nsa wona da mo ma mo ho fe too much wow mo ye puta waka wow ana ti e mo kwa na the professional no ya da fenti no problem go over there sa ema apuni for ema fe mo so mo mera do na mani ate wa wa ye no ba video man for when na ma ya de ma me a wode no ma ba ye o so ya de o no ma for enti ya da mo ase wo mu ya wa mo ni mo di asa aya ba me sa no no ane pe e ma ense no ya se china mema ya de ma him for no ya se china mo fa bi mu for e china so ye free ha ya wie ya sa komentia ya kwaji ye mi esan se ma mi da Abraham kuku ya da mo si bebre ya mo si you go all right
na wo na Unity Fan Club. Unity as it was your mission. About to I do Michael so. Yes, so Mocha handkerchief. Oh, did you say my room? All right, I became you. We are not you know, you answer. I don't know, what you hear. Mina ye kasama fuoma achiam ye wo krom hanu na achiam ya ye wo han any DJ fo no any video fo no se wo bekọ yie na wo fie na se yie na ye da na ye ne am bi se wo kọ yie na sa warejia ye ko chiche si chire suo wo ho en wo anu no aka se ho de ye ne asem de benam e de ne ya asem ye de asem tre etu asebia so beka group atma just what the fire so if it's so pass ma ka chira bosuma wo the fa boti akonfo so etie bia betina hai yes ye nua ene ana owo ahene a champo a ono so adwuma wo ye no se na dia to nani a yetimi ye dusa eti se ye kabomu amamre chire no obi ya yi a wo se keka ensechi eti ya jiji bibi kakra wo ha ya ntudi fisanye nyina na baaye ebi di bi baba be ka ho enti wo ahene wo ha no a bra be ka ho ne fa hye wo sempo fu aye yesi o kene be san hia enti
wɔkyena yɛde sɔso a ne yɛde ama no wɔwɔ ha biara sɛdeɛ ko sɛdeɛ kɔntɔ yɛdwuma sɔ w'ani so no wobɛtumi no sika no abɛka ho ne yɛde ama no n'adɔɔso wɔkyena wɔgyina baabi no ɔkwan a na wakɔ ne yie eti MC-foɔ ne videofoɔ ne DJ-foɔ a ɛwɔ kurom ano no yɛnie yɛdɔɔso ne akyerɛ so wobɔ mu sɛ wɔyɛ na saa deɛ ne yɛ mo yɛyɛ nsabɔ ne yɛ ayɛ mo dɛ yɛyɛ wɔ ase MC AJ Erono Adi Bonafena Achi Banza yes Ochi Bomra DJ Barako Baye na no pese wo pichu aya sati mai wo bi na mo su bi de mu you come true for me every day when I call you I want you to be there for me if I'm in life
so abena dada ho ai dada ho mame mo mame ho ofe luta ana wahime ebo saa mai mi ansase ya be kire bibi a kire wo enti mo handkerchief ya de be kwa sori akohim ya enu tena ni ama ama se ya de ma wo no piao ya bi enti mo nchama eche wo fo nyina wo bia nya bi ya ani mo hayacha mo fa pa kire mo bia nya bi mo bia ya member ya da mo se Hime boy da wase amwa this one emra DJ mayanyo na won na sentiment bi ba. Ese for the Kati. Ese Kati. Abusia Matiti Adas, Ezek, Nabushia, Mayali, and Tinamuka Mesia, and then the Etiansa, about Hamo, and Sandy Vesa, and Sandy Betty, and then Yamama and Yamani of war. I Nana four guy. I'm saying, I'm really boo, and I bet you Nana four. Who is Sue Honda? Honda, Olansis Plate DAHT 464. Honda, one block, Konokutuka.
te sɛ kaa no yɛntuo bi meama ka kyerɛ amanfoɔ obi brɔko yɛyɛ announcement 1 2 3 no a 1 to 2 a ɔyɛ wo time adeɛ kyi a wobɛpake ba bɛpɛpa yie na mɛfa akɔ ne nkyɛm nyinaa ɔte 3 times yo afei na aduru nananom soɔ wɔbɛyɛ wɔda wɔ ne nananom ɛna awesa hyɛ m'anim saa yɛ nananom se wɔn mu ne baabiara yɛbɛfa bio yɛahwe yɛ nana ɛnu nti no sɛ yɛ nana ɛkɔ a yɛnim sɛ yɛ nana wɔ Abraham kokɔ mu wɔda mu sɛ ta ɛnu nti no yɛma ne handkerchief na yɛ nana de akɔhim ɛnu nti no nkɔla ne si wɔn ni asɛm bi a yɛbɛka nyinaa ne sɛ nana dɛmifa die saa ɛnti maa papa yi brawa ni mo ba dada ho baabi yɛ bi sɛ biara bi woyɛ buru saa ɔyɛ maa ba woso pra dada ho yɛn saa waaw ɔba papa mo nada ho wata wow saa you speak English go forward turn around yes wata wow ɛbɛ mo ho ɔfɛ yɛda mo ase ɛma akuni so tɛ akyire ɔba ha na ahoɔfɛ bia padada ho taa wo nana no akyi na woyɛ brutaa ɔbɛ wo ho ɔfɛ dodo ɔba papa dada ho na ahoɔfɛ wow ɛne yɛda mo ase paa wata wow yɛwie woyɛ brutaa momfa nkɔ akyire no obiara nya bi mobɛsa no bi ne ɔmu so nyɛ fɛ yɛda mo ase akyena obiara bɛde bi ɛhuru
Yeah!
you.